ene anwumre ye no ahia e Ghana TV so eye no kware gidi asore ya yokuma se Sokoba Wood Village ana anwumre yesai ene wahyiam e Ghana TV so ye beda osuru Nyankopon ase se oyi na nado ye ho dada amen na otwe mu no yetianamo ebai eno bedi nkomo efa Kristo asemu sanate na enanso Kristo ayadom wayadoye ode yenkwa che wasai eje kwampaso ndwem sa ede abedru eye studio ha enti efiri sabro ya ekobo eye no nwotwe APM so no ene ye ntena na ye no enche Kristo ene masem yefa konya so na ya chia eye sofo pani odifo ozabaka ni Jacob Beche papa baby awo bia no ye de Kristo nsam nchia echia onanwume wo no ho kani sa ane Wood Village safo manyina ai yo nyame mande adofo no ma yahia mu sade last week no ye baaye na ye beto asempa no so no enanso yasai aba na enu bedin komo kakra so we akira kwaya ye okuma se Sokoba Wood Village Bola Junction ukuara we no ukuara bia ana yehia ebo mpaye efiara bia nso eye watch night memenda ene ye asore nti bra uguso a wo hwe dwumadie no number no na desk screen so no frɛ na woni mpanimfo twetwe nkomo a ye be kire o location ye na bibia tima ye nkoso amen amen aya last week no ye baaye no ye no bedin komo na message ade baaye na tudi se Shebra sesafo ene awurade last week message no na enanso Kristo ede asemfoforo ahye ya no di ansa na asempa no beba no ye bebo mpa enti yona baba adarama tudwumade ne hye Kristo nsa adofo no me pamjo ye bompae enaja waso atumi ade nyina na nwumre da wase hye odin konkron waso na nmonyam ebra so se wako senkani David wonse mpa no bro man no esaw sa akoma bi aye den se bo no na masem no so nanan yakoma no fa sem so twa akra ma hunu din iwe dwumade yasum biom ebe hye odin nmonyam san konkron otumi wadom ti bedi hinani anhye won nmonyam se ne bra ka nyina amen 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 yada Kristo ase yo enua Kristo sha yo aroforoma sabre yenu mashia yabo mpa ya wiere na yebetoa asempa no so sa ene asemu a yede ba no ya tudu se heaven kuro heaven ukura ye friend heaven I heaven ewo ho pa ai na ahotefo nko a ena ebetumi akokuro nim sanete heaven kura yate din yate heaven no odofo a wo hwe me ewo ho sa na ahotefo nko a ena ebetumi akokuro nim hallelujah amen ade bia ewo edin bia a yate no wiase we mu bia no ewo ho sanete na asema me bekan no eya asemu a emu oduro na ehu hiama onipa bia me ne wahia e Ghana TV so dwumadie yi enam Facebook enam TikTok Facebook Ghana TV TikTok nso ye Evangelist Ujera sawo hwam Ghana TV so a ti asema me ne ukani ye ifrise eya asemu a ehia se onipa bia betimi yatie Kristo onhya enda amen heaven kuro ewo na ahotefo nko a ena betima kokuro ni wo honuma utimi titibi ewo mframa media hodo so asofo ne nsoroma bi kura nyintum ezo moti asoro fie moti asoro fie o na habi bia ni ho ewo kuro ba mo mianwe ho wo moboa hallelujah amen orofo sa wo hwame na obi akasa we bia kyerɛw
na mepakyɛw atɔ w'adwenem ɛno nti kristosom pakora hwɛ bi akyira kwae a meka kyerɛ sɛ nipa korɔ no ɔyɛ dadafoɔ wadada opa yɛka antichrist a saafoɔ no ka ho waka ho bi hallelujah amen heaven ɛwɔ hɔ sa na ɛyɛ ahotifoɔ kura a wɔ nipa ewu akyi sɛ kristo yesu apie pɛ wɔde saafoɔ no ekɔ kuro nim amoma kɔgye wɔn ani asomdwiem eti sɛ wɔrehwɛ me na wɔnkɔ asɔre sɛ wɔrehwɛ me na wote asɔre fie bi mu a mema wahunu daakye anidasoɔ a ɛwɔ hɔ ma ahoteefoɔ ɛwɔ nkonimdiem eti nano onyankopɔn ayi ɛho asɛm anasɛ wɔyi nadi ade kyerɛ wɔhen David ɛma David ka ho asɛm Psalm 37 verse number 29 yankɔ Psalm 37 verse number 29 what you say atenifo ne benya sase no adie yayo abra otwedi mpɔn Kwame so that say yes wɔne David ɛnante yɛ no ai ana wɔyi saa ahinta sɛm wei adi kyerɛ David sa David na ɔyɛ ɔhen saa yɛ onyankopɔn diifoɔ sanete no kore pa nti nneɛma a ɛbɛba daakye nyinaa dodoɔ no ano onyankopɔn ɛyi kyerɛ David oyi kyerɛ no pa enti wɔsoro aheman no so that say sa otwedi mpɔn yi kyerɛ David anisuade hunum ana wɔtwerɛ ho asɛm to hɔ sanete what say Psalm 37 verse number 29 yes atenifo ne benya sase no adie wɔsi atenenefoɔ ɛna ebenya asase no adie na wɔbɛtena so daapem hallelujah amen sɛ yɛka sɛ obi yɛ tenenini a ai obi a wapa no wakyi agyae bɔne yɔ sa na wasiesie n'adwene ne n'akoma ɛne nipadua sɛ n'asetena na wɔte nyinaa no ɔbɛhwɛ Kristo Yesu apɛdeɛ na wayɛ so adwuma pɛpɛɛpɛ sa nhyɛnka Kristo ne daa amen nti saa atenenefoɔ no ɛno ne ahotefoɔ a ɔmbɛnya asase no adie yes asase a wɔka ho asɛm yi ɛnyɛ Dubai deɛ dabi ɛnyɛ Afghanistan ɛka ho kra ɛnyɛ America ɛnyɛ China hallelujah amen ɛnyɛ Ghana asase dabi ɛnka praise God amen nti David sisai Psalm 37 verse number 29 atenifo ne benya sase no adie atenifo ne benya asase no adie na watena so daapem na ɔbɛtena so daa apem sa na kyerɛ sɛ ɛni awieyɛ enyi awieyɛ daa ɛyɛ daadaa sanete ɔdɔfo a wohwɛ me mebakyɛw tiri ne abrabɔ no uwom buatemfa okɔ asɔre bibisaw kronkron yɛ abrabɔ no uwom so otwede bɔnyakopɔn tu na ni hwɛ atasefoɔ asase so a ɛne asɔre fie a awotemfoɔ a wɔsiesie kuro bi ɛde wɔn mu kɔ wuram nso etu wobɛtumi afra asafo no biara buatemfa akristofoɔ baba yɛwɔ daakye anidasoɔ bi wate sa eti ebinom a mepamkyɛw bebree mo na nwene saa kuro wɔ ho no ɛnɛ mede bibi hyɛ mo adwene mo akoma mu ɛfiri sɛ nyameso mpa awie nyina ne sɛ onipa kra ɛbɛnya atenayɛ papa dadi akyire sanete yɛnsom nyankopɔn kwa dabi nhyɛnka ɔbaadeɛ ni amen eti wɔsɛ atenefoɔ ana benya sase no ɛna adie ɛbɛnya asase no adie na watena so daapem ɔbɛtena so deɛ daapem saa asase wei no ai ɛyɛ asase foforɔ a yes onyankopɔn no ankasa na asiesie kuro wei ai ono ankasa yes the man himself eti ɛberɛ a John Revelator zɔda seɛ sa onyankopɔn de awieyɛ mu nsɛm kyerɛ no no ai wɔde heaven kuro nso kyerɛ no sanete Revelation chapter 21 1-5 yankɔ Revelation chapter 21 verse number 1 ɔdɔfoɔ True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch no ɛne ɛne wɔahyia mesɛ masɛm a me ne woka no mato de sɛ heaven kuro ɛwɔ hɔ sa na ahotemfoɔ nko a ene benya ɛna bɛtumi akɔ kuro nim sa yɛna awerɛhɔ awerɛho paa ɛnɛ sɛ wohwɛ kristosom ɛne abraba a ebinom ati mu a ɔmo ba a ɛnyɛma nyina di adanseɛ sɛ saafoɔ no ɔmo nyɛ nidasoɔ pa omunya ni daso pa ɔmo ne vision dabi hallelujah amen wɔte asɔɔ dɛm twe mpena bɔ dwaman wei wo vision ɛbaba enye papa sɛ wode saa abrabɔ wei si w'ani so a
kuro no ntimi nkonku betena kuro nachi jeme so amen amen yankomina Revelation chapter 21 verse number 1 was osoro foforo ni asase foforo osoro foforo ani asase foforo sa osoro foforo ani asase foforo na je say osoro foforo ne asase foforo bi ba o I knew yanko verse number 1 na me hunu osoro foforo eti abra onyagopo bi edwo wani no ana o no atira ne say wo hunu osoro foforo ani asase foforo ane asase foforo na kane so ne kane asase no atwam kane soro ane kane asase no atwam na puni wo bio na me hu kuro konkron no hallelujah amen wo se kane soro ne kane asase re atwam asase we orofo atwam ebetwam o betwam akọ asase ebetwam amena akọ no afi no obi nso ayere ne ho a je se wo ye japade akese ai wo preso nema ane wo twe ho manso ai de obekum obi no okum no hallelujah amen yo na nkwabone so pe ewiase japade abra asase we betwam ai hallelujah amen so shon so da bi mu a kristo som anchira dodo no adema nsare ma no enya nchira edo mo ko sa kuro ni dabi chira asase so niema ebema nipa na ni aka ha ai tia so de mo chire na hallelujah amen na so orofo amini wa hia menam kristo so asam so etu for say asase we na yate so no kristo asam si ebetwam na etwam a enyoma ewa asase we so nyina no ebeva ne hye besai sa Shanka Kristo de da amen enti abra oye hintasam we adi adi John Revelator no anu okacha yensa ko Revelation 21 verse number 1 yes na me hu osoro foforo ni asase foforo osoro foforo ni asase foforo na kane so ne kane asase no atwam kane soro ne kane asase na twam na epuni wo bio apo eni hobio na me hu kuro konkron no na ohuru kuro kronkron no Jerusalem foforo se afiri osoro Nyankopon chen sane se afiri wososo Nyankopon chen ya ba sane Shanka Kristo de da amen kuro bi wo twodi abo Nyankopon chen sa orofo why can so be kokro ni are you ready so you ready so be kokro ni dia eni holi padua so ye pa so you ready so be kokro ni dia you abra boye sanete if we say kuro ni ya kuro a Onyankopon no gesa na asiesia wode nkrofo bi ekom sa nkrofo no wo mu ya hotemfo a wo mu twa mu free bone ho empa mo achi every wiase ni mo abrababo ne ya chiridie yes Jodas ye yemfa bone nkowura ho dabi it is all shame na tia so da bi mu a hwonyam sumiye jeme so amen amen yanko na me hunu Jerusalem foforo wo hunu Jerusalem foforo se firi osoro Nyankopon chen sane Jerusalem na ewo Israel nyanu bia asase we no moja kaguo ene bone asere no bawarfo no ma no kwa na benkatachie na ono nso so bayi kan se wo ma bedani akodo na fu ase owie wanya sika ntua nka na wotwa bode ntenta ase ho bode habai ewie mu a wo se family tuaka nti asase we no me aka no hallelujah amen wo mu akum apemfo mo jade ya rituals agu asase nso nti no me aka asase we sa efiri adam peso no Onyankopon bo asase dua Dwose ebra bi ba asase we wo be sa no sa hallelujah amen na osano so a wo soro no hata ho no eno so obeyi akọ sanete we say ahomboni wo wiem Shanka Kristo de da amen ya gominua Revelation chapter 21 verse 2 what you say na me hunu kuro konkron no wo hunu kuro kronkron no Jerusalem foforo se firi osoro Nyankopon chen sane se Nyankopon chen sane na wasiesie no sa yefra wa hyehye no amani kuro no na tibia no wasiesie ne sa ayefra oba bi ayaba ware no a na wahyehye no amani kuro ya hyehye no amani kuro na metini kese bi efra hinwa no mu ese na otini kese bi a efra hinwa no ma o ka se hwe wo Nyankopon tumadan wo nipam Nyankopon tumadan wo nipam na obetiam wo mu hallelujah amen wosi ekuro kronkron a wasiesie ntese ayefro ba bi a wode ne komani kuru na je se heaven kuro no Onyankopon no akasa na nya butira siesie yes nipa da sani kura timi esi fie ma yetu din se Ultramodern house Ultramodern house mewa sa uhwe fie se de wa utimu sa ozenti nipa da sani pa le timi si fie we okwa brochi mem ne Ghana ha ne advanced countries ni bia ye wo adan ni fie a
ɛwɔ hɔ bia utumi sɛ wohwɛ utumi sɛ yes efie ni wo dem a wo so dai bɔne hallelujah amen na onyankopɔn no a ɔma nipa nimdeɛ ne nyansa yɛde yɛ sa nneɛma wie no wɔsi wɔsiesie kuro bi a ɛkyɛn so a yes sa ɛkyɛn so so that's it it is so you Kristo ne na wo hwam ya you want dream free wiase anemu nneɛma bi so sa na konkodi so de be konkwanuma no korɛ amen ɛwɔ hɔ pa Shaka Kristo ne da amen verse number 12 hwɛ mama Revelation chapter 21 verse 12 na ɛwɔ fasuo kɛseɛ tenten eti have kuro no wɔ fasuo tenten na ɛwɔ apon kɛseɛ dumienu ana ɛsɛ wɔ apon kɛseɛ dumienu na abɔfoɔ dumienu tete pono no ano ana abɔfoɔ dumienu yɛ deɛ bɛ tete pono no ano hallelujah amen bɔfoɔ a obi yɛ nyankopɔn bɔfoɔ mu tirim ɔden sa ɛna tete heavy gate ano amen security wɔn mu na ɛwɛ pono no yes so you cannot sneak ɛnfa nkonko wura kuro no hɔ you cannot barge into it so that's it sa eti kisosum ɛpapa bia no ɛso wɔ mfasoɔ na mfasoɔ yɛ bɛnya ne sɛ kuro no yɛbɛtumi akɔgye ahomi wɔm sa ne teɛ abrante a wohwɛ me wabra bɔ te sɛ wɔhyɛ wie no akɔgyina yɛka no sɛ pulpit anim akɔredi bible wɔhyɛ wie no akɔbɔ organ hallelujah amen ɔno ɔba da to nyinsa tugu wɔwie afra no sɛ wɔ kristoni wodi agorɔ eti ebinom a bepamokyɛw ɛdam ano so de aseɛ na hyɛ makoma mu sɛ heaven yɛbɛkɔ bi because adom na ɔde bɛgyeɛ no monsa gra ma aden kristo adom no yɛnye nsa nkɔyɛ bɔne yɛnye ne kwa nhyɛnka kristo din daa amen yɛte dɔtɔ kɔmi na abɔfoɔ dumienu tete pono no ano abɔfoɔ dumienu tete pono no ano ɛso na wɔatwerɛ din a ɛyɛ Israel ma musuakuo dumienu yɛso na wɔatwerɛ Israelfoɔ musuakuo dumienu no din na aporo mmiɛnsa wɔ poeɛ aporo mmiɛnsa wɔ poeɛ aporo mmiɛnsa wɔ tifi aporo mmiɛnsa wɔ tifi aporo mmiɛnsa wɔ anafoɔ hallelujah amen nti ha no okay toa so a wɔkyerɛ John so de aseɛ sɛdeɛ wɔasiesie kuro no saa na teɛ kuro no nyɛ kuro so dabi ohwɛ mi ahwɛmie ne tie mi ye heaven kuro no enye kuro kɛseɛ so de aseɛ ɛnso wiase nipa nyinaa epɛ mu ahyɛn ɛbɛyire o ɛbɛyire paa ɛbɛyire papa nti na ɔsɛ yɛfɛ no neɛden so no so de aseɛ kuro a abɔfoɔ na tete gate ano yɛwura mu gua sɔfo a wotwe ma nso wobɛdɛ no akɔ bi wontimi nwura mu so de aseɛ sɔfo a woni dɔ wobɛdɛ no akɔ wura mu agye sɛ kuro no akyi odinfo atofo wobɛdɛ no akɔ hɔ agye sɛ kuro no akyi kristofo ba ne nkyɛn amen eti mesra mo awiaeɛ bram ane ɛwɔ no onyankopɔn dɔ yɛn ɔpɛ sɛ onipa bi abɛyera etu ɔno ankasa siesie kuro akyɛn so a mepakyɛw bebree wɔde ahoteefoɔ ɛna ɛkɔ wura mu pere sɛ ɔbɛkɔ bi wate nhyɛnka kristo din daa amen verse 18 to 21 kɔ Revelation chapter 21 verse 18 yes na deɛ wɔde to ɔfasuo ne ahwehwɛboɔ na kuro no deɛ wɔde ɛto ɔfasuo no fransoɔ no ɛyɛ ahwehwɛboɔ ɛyɛ ahwehwɛboɔ na kuro no yɛ sika kronkron te sɛ ahwehwɛ kronkron na kuro no yɛ deɛ bɛyɛ kuro no yɛ sika kronkron kuro no heaven kuro no yɛde sika akɔ na ayɛ ana ayɛ hɛ ɛnyɛ bi ne boase deɛ no dabi ɛne wasa hehe no ah na sa god wam yɛ sɛ yɛ ntebe ɛnhyena mpo hallelujah amen ɛyɛ ntebe we hu nti ne nkurɔfoɔ kum nkurɔfoɔ asase so good amen asase so deɛ no obi kum hwɛ baabi a god are gyina ne wɔ so that's it asase so deɛ no onyankopɔn no ana de bɛhyehyɛ hɔ ɛyɛ fake saa ne teɛ etu ɔno a ɔbɔ obi bɛhyɛ asase ase a ɛna binom ɛna nkɔmbɔne so ɛsɛ nsuo ɛsɛ dwapadeɛ ɛsɛ nsase ahodoɔ a ebinom po adi awu wɔ mu no wɔsɛm nka kyerɛ dɔfo a wɔhwɛ me sɛ deɛ kyɛn so wɔ baabi saa yɛ a wokɔ tietia soɔ saa ne teɛ nhyɛnka kristo din daa amen heaven kuro me sɛ wɔ hɔ na ɛyɛ ahotefoɔ nko a na ɛkɔm ɔdɔfo a wohwɛ me wɔyɛ ready sɛ wobɛkɔ bi adaa are you ready sɛ wɔyɛ ready sɛ wobɛkɔ bi deɛ a ɛne ahwɛ wabrabɔ yi ɛnta sa so yɛ so ma ɛni bɔne dabi hallelujah amen yɛkɔ mi nua verse 19 yes na ɔde aboɔdenpo nyinaa hyehyɛ kuro no fasuo aboɔden aboɔ na ahyehyɛ kuro no fasuo fapem a ɛdi kan no nti fasuo fapem na ɛdi kan no ɛyɛ ahwehwɛboɔ ɛyɛ layers na deɛ ɛtɔ so mmienu no nti first one no yɛ ahwehwɛboɔ na deɛ ɛtɔ so mmienu no deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛyɛ hoaboɔ ɛyɛ hoaboɔ na deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ mununkum boɔ ɛyɛ mununkum boɔ na deɛ ɛtɔ so nan no deɛ ɛtɔ so nan ɛyɛ ahamono boɔ ɛyɛ ahamono boɔ na deɛ ɛtɔ so num no kɔ ɛyɛ tɔn boɔ ɛyɛ tɔn boɔ na deɛ ɛtɔ so nsia no yes ɛyɛ bogyanam boɔ yankɔ na deɛ ɛtɔ so
enwotwe no eye sikabere bo ai verse number na de toso nwotwe no eye popo bibire bo na de toso nkro no eye akrate bo na de toso du no eye denchembo na de toso du baako no eye owisi bo. Hallelujah. Amen. Enti ye kan kura no saa nyoma we nyina ye abode bo a enei segan ewiase akura ebi wo ho a ewiase bi wo ho so that say ebi wo ho yes na de chenso ena onyankopon kan ha no de ahye kuro do yes ena de ahye heaven ha de dey fake woni saa nyama we bi ena wo kan Exodus 28 ho no mo ba okay verse 21 ho ba asofo ne ntade anu mo de eya asore no saa nyama we bi ne bi bubom asofo tade ne bi ebubom gold nyina bubom ero ntade na ehye wo no kure pa asofo tade yes no fene ntade kronkron me no me ga cho saa no kure so that's yes etu onyankopon nche no enyama pa e chanso a me pacho bebre enmonyam wom awa ne nchai enu bi no ode asiesie kuro no so ode ahotifo ko wuram Isaiah Kristo ni da. Amen. Revelation chapter 21 verse 21. Yes. Na aprudu mienu ni anhwene pa du mienu. Na aprudu mienu no aye nhwene pa du mienu. Na aprudu mu baako de nhwene pa baako na yoye. Enti aprudu no gate no. Yes. Aye biewura dan mu no. Aye pure gold. Pure gold. Aye transparent da wo hwem otumi hu wanim. Isa hwehwe. Ha, Kristo fo ba. Yo ba bi ko. Na ya na me yase ene Ghana fo sofo binum. Entimi ma Kristofo hunu daache be bi omoko omomo asobo bebrebe ayi edipa atwen afri heaven kroso ana won ma twe dodo na atwe ba asase so nyoma so nko a you are going to be blessed, your business is going to hwan you are going to receive dollars and oye program na ode brofu kakraka bi atoso no de atoso team no boni enipa be jadie amenetima kogura krum onka dia dabi na dwinkwa ni ho so that's yes wo pe enipa no mfaso nti asase so nsam e no mo de kira kyan sorema sanete so ya sorema na ho hwami a ena me di bibi to aduru so that's yes eti mo wonye kuro no a onyagopo no kasa di ntumi asiesie no please overcome no na ya wiya pa asase so de owo kura ntia ni je ni ha no krepa hallelujah amen aka kra bi na be wu agya niam na wudi agire no be wu agya ho na sa okra na konya kro we bi mo nwura na ba wiase ba ye dai Kristo fa bana nche amen esensa ensemu a onyagopon ora ka to asobra ma honya ha okay ento aso no na krona bontin yesika kronkron a tese ahwehwa emutie ya tese ahwehwa emutie verse 22 na ma hu na so ne dan biara wo mu hallelujah amen enti wo kan a onyagopon de asem wei e kire John Revelator ono se nsem a meka kire nyina eye no kore twere ifihye wom hallelujah amen onyagopon odi ontwangodumbo sa krokunkuru we woni so ode kire Abraham sa no kure yes ode kire no Abraham ya Abraham onyagopon di kuro we e kire no ka Hebrew chapter 11 verse 8 to 10 True Faith Church International Kumasi Sokoba Woodbridge ana wote enka no ukuara we ni ukuara bi e kire be mpabo wo hwe akira kwa na ba na desk screen so no o freshesi a ubenya mpanifo ene o makasa be se me no kasa na ma asema to dey say heaven kuro e wo ho na hotefo nkwa na ekowura eti abra onyagopon ahwe Abraham onuanom ane ajamanum no ana wodo Abraham ana wo friend say one ne benante wo the heaven kuro e kire Abraham yango Hebrews chapter 11 verse 8 8 to 10 go Osijidie no ofra Abraham no eti jidie enti no ofra Abraham no wodi tie free ko baabi adaache tie afri ko baabi adaache wo benya wo se ajapade na wo free adie no na Abraham afri adi free na busuam no na wonim tie wo kro na wonim baabi a wo kro jidie no de koye hoho bosha asase ne so so dia se eti Nyagopon afri Abraham no wo ka chen se onkoye hoho wa asase bi so na ye Canaan asase hunam fam Canaan asase so so dia se enti wo kro no mu no anu asade heaven sususuo akira nsa daache ha na abeko yes
Jemeso amen. Amen. Yanko Bible na beka kwa. Wasi gidie no de koye. Ho bosha asase no so. Gidie ntina Abraham. Ade koye ho. Ewo bosha asase no so. Ewo bosha asase no so. Se ananafo dia so. Se ananafo dia so. No ne bosha kro no de difo Isaac. Wone Isaac anu ya bosha ba no ene ko ho. Ani Jacob tena ntumadam. Ani Jacob nso atena ntumadam. Na wo dwen kra ne fapem. Enti Abraham ko tena ho nyina no. Wa ma Canaan asase so anya ne nida so ngo a. Dabi. Zoda se. Na mo ede bai. Wo dwen kra wo fapem wa. Na mo no dwen kra e wo fapem a. Ne titirefo ne yofo no. Ne titirefo ne yofo no. Ani wo Nyankopon. Hallelujah. Amen. Wo Nyankopon nya nche na ko benya sa mentality we. Dabi. Brother, sister, me say, having kro e wo ho. Ifrabo David ase no Nyankopon hya ase so wo hiesie. Sa. Jaka breka kra bi no be fa hotefo do ma ko ho. Preso obeko kro nim. Shaka Kristo ni da. Amen. Come here go hobby mo say. Verse number 10. Yes. Was in wo dwen kra wo fapem. Wo dwen kra e wo fapem. Na ne titirefo ne yofo. Na ne titirefo ene ne yofo. Ani wo Nyankopon. Ane hwan? Wo Nyankopon. Hallelujah. Amen. We waka se nipa na chechire. Dabi nya nipa. Ya na awre ho obi timi kwotena Amsterdam. Ai. Me kwabro chiri kwa na manko ha bia mepe. Mepe heaven ketwa. Wa bodam. Wunim ne woka. Hallelujah. Amen. Aye bonsam na free wa dwunani. Pa. So that's it. Obi betimi the heavy grow atoto me pacho you can say asase so nyama toto heavy grow. Dabi. Emfa. Eye extraordinary praise. Yes. Ya ne bo ten. Eternal praise. So that's it. Enti wo bia wo hwe me bia no. So hwe me on Facebook, so hwe me on YouTube, so hwe me on TikTok, Ghana TV so me siraw. Priso di be kon kwamam no akwaji woni asundwem. Ishaka Kristo ni da. Amen. Wose oyi kire Abraham. Sa. Enti Abraham oyi kire Abraham botene na Abraham. Sa. Nti na Abraham na wo boy na correct nti enei yenkase obi wo a otwere Abraham gugu. Ai kanda. Nyasa na ga. Lucy 19 wo ba no 20 wo ba no. Yesu Kristo kura nka. Ai wo kai. Abraham ontwere ba bia ye. Ai. Nti enam Abraham so ani abenya paradise. Sa paradise kuro no a eya hotefo atwen ye kakra o mokọ home no. Abraham wona da no. Ni di na da so. Sanete. Nti Onyankopon nya nkyere no a enka ni di be ko. Kanidi nko. Hallelujah. Amen. Enti yei Onyankopon de dan kwa eho boshe bi akyere. Sa dachi obia ubetimi ayetene ne ade a ubetene Kristo domu bia no wona ubekọ kuro kunkum. Rodi di Jerusalem. Ya hotefo na ko. Nti obia hwe me bia pekro ma kwa be di Kristo Yesu achi. Sakra wantwen na nya nkwaje ma okra. Ishaka Kristo ni da. Amen. 2 Corinthians chapter 5 verse 1 to 5. Na kurona ye ka ho asem no. Wamfa nipa nsa so na esi kuro no anase achichiri kuro no. Yango 2 Corinthians chapter 5 verse 1. Yes. Was won from ni padua. Na yenim se. Se wonya dwiri asase do tumadan ya. Bra paro nom so batu adwuma no so no. Ana obde ne kase atia mu se. Yenim se. Se wonya dwiri asase do tumadan ya. Se wonya dwiri ya asase so tumadan ya. Ye benya fia. Efiri Onyankopon. Efiri hwan? Onyankopon. Hallelujah. Amen. Se Bible kase ye dwiri obi asase so tumadan ya ye ni padua we ho asem. Ni padua de tie ya. Opeso chese daachi ye beka wu ahwe. Beka wu ahwe. Mana chese azu so nka wu ahwe. Obi abeka hwe. Hallelujah. Amen. Enti esense onipa abeka wu ahwe na owo na chie no. Abrabo fufuro bi sa wo honti. Ana Paul nom eka ase kwa wasine yenim se se wonya dwiri ya asase so tumadan ya. Se wonya fira tasefo asase so kwa. Ye benya fie Nyankopon. Benya fia efiri Onyankopon. Eden a wonfa nsansie. Eden a wonfa nipa nsa so ansie. Na wo ho da wo soro. Na wo he. Da wo soro. E wo ho da. E wo soro ho. Sanete. Hallelujah. Amen. Ana sa aduntufuo bi to dwom. Yeri tu kwan akọ soro fie na wo be ko obi ya na empipimadi kan akodru atwen ye wo ha ne wo bre nyina to atwa yeri tu kwan akọ soro fie na wo be ko obi ya na. Hallelujah. Amen. Akontwe we ya kontwe a eya hotefo na ekro wo be ko bi Pentecost ni awo ha me. Are you ready to go to the journey or not?
hallelujah amen why you ready so be ko bia wo mfa wo nua ho asem hye mu tabi wo mo za ba wo bia why you ready so ko kron mu bia no wo jaiman so sam sa so that's yes wo bia why you ready sir obeko kron mu bia no wo hwani suba na brabo ye wo ntesuma se enton ko kai enfa man krofo wo ye adwuma wa bam so that's yes wo ye kan say wo mo a wo me security agencies ni bi okay isansa owo sa dibia no ntino wona ba bia ncheke no ana cocaine dealers ana do ho abom na mo ye adwuma wo ba brato agu idwa for bo braso anu akoyi sika kese de ato onyakopa yi wada kem eye waste one sacred so that's yeah eti kuro no e wo ho me pa che onyakopon asiesia wode nkrofo bi ko wuram to bia hwa no wiye na kristo sompa eso onfaso so de honam som kristo a kuro we untimi ngulam ishaka kristo de da amen ya kominu verse 2 yes efrise yemutie efrise asase ya tisu die yesia pini na yeni agina se ye be hye efia wosoro no afoaso ye be hye efia wosoro ade be afoaso asase we man hunu wa ha sanete wunya sika kura atonfo ba beje uwo nti yade nti asase we na yate so no ye ntena so ma ye ne nye ewo mu nkosi awiye sanete enu nti na me pacho bebre me kanfo Yesu Kristo de ama wo se de wo bra na kodru bia no bra ne nchai na owodan kwa bia wasiesia wode ma hotefo priso obeko sa kuro ni sa hallelujah amen ya kominu verse 3 yes enu na se yesha enu na se yesha so a won hunu ya dajam so that's yes enti o Kristo ni papa bia no se o ma botawesi wani so a untwa wani nkoswe wiase ama afoforo mpo enserew so the Kristo na chance ene de mo hwe na wiye so o mindset no eye heavy sanity hallelujah amen na yenya ya tintu adan mu tie na yenya ya tie asase so ntumadan ye nipadua mu die yesia pini na hye so efrise yempese ye ho pa na emom yempese ye shefo aso na enkwam ne tie ewuo no na enkwa amene die ewuo no sanity verse no do no yadru verse 5 verse 5 na de wasiesie ya ma saade yi no na de wasiesie ya ama saade monyam wai eye onyankopon a wode won konkun ya de ba eja amaye hallelujah amen se bible ka se won konkun dwa ha opeso che se won konkun na yi entem ginafo okay wona dansini sa etu anam don so ebedi adanse of Revelation 21 ekenka ya sa etu won konkun no ana adi aginamu adi adanse a kire ya nsa kuo no ho ampaso yi a kire yes Shake Kristo din da amen se wanye nkonkunu ani a obere no agye nsem yedi untimi nyindi me se have kro ewo ho etu obi a opekro no akobia no hwe abrabo yi sa o Kristo ni moni na kro no so ate na zankitikiti bi de obenya die nti wo twa nkontombo we bere no okokro ni untimi ngulam hallelujah amen esansa kro no ewo ho na Onyankopon adebama atenefo anasa ahotifo ntino Yesu Kristo bae no yes obeka ho asem John 14:1-3 kwa John chapter 14 verse 1 yes Kristo krone ne sampa yango mama mo akoma ntutu eti abra Yesu Kristo ni edom ni hia no yes wo mo giri dindin no ana okache won se mama mo akoma ntutu munyi Onyankopon ni na men so munyimi ni trabia pi wo maja fie sente sa akama ka kira mo se mikosiesie baabi amamo na se mekona mikosiesie baabi mamo hallelujah amen common sense for no more use quotation we na and say also say be krobia ni ho no market count to ayambia ai ni bada sani obeda o tumfutu agu nkrofo ani se heavy me ne ho twima koye nkrofo ani sa me se ade bia wodi bia wo ho pa nti so shame am obi anada so la se sanete empanifo se bomochichie ofinsu se baka se danchem awu a you shouldn't doubt him sanete de o su ho no waba anu okọ o ka ho nsem e de akyere o so oboa ni bada sani
hallelujah amen ya ko minua wose tiabia pii o maja fie tiabia pii o maja fie na sentisa akamaka kira mo se me koma ko siesie ba bia ma hallelujah amen so ka so ko siesie ba bia ma yen a eno nja za heaven ni ho o papa wo fie na wona fofo bia na wa ho bi ba oh me papa fie o me ko siesie ba bia ma na je so ko yi dan ba ko bi yes edan mienu bi ye be somo so that say what them pesi ha what the we see ha what the we see ha the TV abo yes so that say and you guess we be siesie ne dem sanity we ti no obi so from different dimension no chechem basa no de tiran grofo wonu so nsua babru nti no agina di what the kristo mewi ase no na mabosom so ai ade yankopo kra no ni ho onam kroma as common sense kristo fa di baba ne nche amen yanko verse matre yes na se me kona me kosiesie baby ma so kono kosiesie baby ma yewia meba pio obaba pio na ba famu akobe miame nchen obafa wotemfo area ba akọ miame nchen o kristo ni mesie wadache ni da so fa wo hwa me agwabama buai tintimwate sa na asase we na yete so ne de so sam na kacha yen se eye bia eye huhihia bia sa asase na say so that say okay Revelation 21:21 na wankase krom osuni awreho ni ho osuni awreho ni ho ana meboa obebe pawani wo so obebe payani wom ni suo nyina sa de tie sa ya de ni ho bibia wo haw ni suo ni awreho bia ni ho owo bia ni ho so that say enti se odi kristo son papa enante ewa asase we so a ewiasefo ani baje na wodi obesu atwajajo beto wo dankwa sa kuro no yosesie na aka kira bi no nyankopɔ bɛfa ho temfo de o makɔ priso bɛkɔ kuro nim amen amen kwa na dia me wono na dia me wono monsoma ba ho monsoma ba ho na faako a me kuro no na faako a me kuro munnim kwan no hallelujah amen wa kira kwan na wi o kan John 14:1 14 6 no a wase me ne kuro no kuro ne nkwa obi ntumi magya ne nkyɛn so that say enti sɛ ye pe kuro no makɔ a agye sɛ agye Yesu Kristo di kosi ase sanete bisa se waji kristo adi o ti aso na ya bo osu o za so da o kwa di nsuo na apetepete so di nsuo o hweme ya di nsuo na apetepete so wa so de ya bo wo so o tankin so da se sabra bo ye mfa nko kristo aheniem o elo ko hoti akobo osu ye mfa nko kristo aheniem da ko me no ba be ka ho asem sa hallelujah amen entie sansa o twedi abonyankopɔ na asiesie kuro no na Yesu Kristo so abedi ho adanse enti no odofo a wo hweme ema asase so ahohia ene niema bi anka onyankopɔn asam a ye kan anhye so da se na mom no pressure kuro no ubetimi akom John chapter 16 verse about 20 to 23 John chapter 16 verse 20 to 23 no kra me se mo se etiabra Yesu so bae no na enipa bi a omudi na chie no na edu ba bi a na o maba mu eyabu sanete nti ogyina kacha wan sai me se mo se me kacha mo sai mu besu no mo twaado na wiasefo ni beche na ewiasefo ni o mani beche sanete na mo de mo wura ba ho na so ma wura ho no na so wura wo abedi no Kristo so mpam no ebetane ani tie ebetane ani tie shege Kristo din da amen ye odidi o awura shemu Kristo mo sai ye ya bra nya kwada sanete nantia ye ti wonimu a ye no chenya go pa asem no ye bra nya kwada Visa, ye dima for no tiase. Ye ruso asense kuro bia ma ya. Da che ebresem, wode be kogura, wode be kogura kuro ni. Sanete. It is so shamia, fa wo ba ma Kristo. Ja wo shame, e ma emprepre ho kira bi, emu abam, enkoto aduro. Hallelujah. Amen. Braba wa, eni a wo kira chi so ba Kristo mu no, afedi ho kira wo adwuma sai, etu be togu mema so. Enkoya bi. Emu Kristo se men ka jo se obefa huhiam sanete but wo ho kire nyina mu no wo daache ni shaka Kristo den da amen enti esansa ye befa huhiam na daache ye wa ni gie enti no wasa ka asem bi wo Matthew chapter 16 oda kai oda ho kra ye kan Hebrew chapter 13 11:13 mame enti ahopachire eso wo mfaso ema onipa bia eti Yesu Kristo amya te ase se ahoyehia ene ahokire ebeba ye so da se eti sa enema no ba ye so a eni kwase ye maya ba mubu ewiase nti obi afiri Kristo na ase asogura mi nkobiem da se
papa ye bi a wo ya eno na e guarantee ne heaven kro no wajai obi asofo wajai kodi hene wo ukura de wasam kura de wo ya mobo sofo kogunsa so that say ma pani e ko wi ase a wote ni kuromu a odi akonwa twamponchi asase so ahimye nyina wo mugunsa hallelujah amen asase so ahimye titiro ne Ghana ha ehunfu nyina wo mugunsa no kre onyankopon se wono nso onu obi nchena ne monyam nti asori fia wo sa wi a ho ekogunsa ma busumi o kwai da che wo ba kwai hallelujah amen awtemfo binom ahwehwe se egombeko kuromu Hebrew chapter 11 verse number 13 enche na be na wie ko Hebrew chapter 11 verse number 13 yes jinye so na yenum nyina wu ya ti won do omo to Nyankopon asem so na boshe nsem wei omo do omo to so aro wasi jinye na yenum nyina wu ya na wenum nyina wu ya wonsan ka boshe na emom wo hunu achirichin ko tidi wo hunu na chichin ko tidi na wo ye no tu ka se ye ahoho anya manfrafo asase so na wona wo ka sa no wo mo ka sa wo de kire se wo hwehwe kuro bia ebeye wona wontia hallelujah amen wo hwehwe kuro bia ebeye wo mo hunu se wo ya ahoho sa wo jitum so ahoho a wo mo bra se kromani wo mo free form and the platform niema so that say wo jitum so free sura esima me ka obadwe ho de akwa dwudwim na abatu ho ana ma ahwe kira kwai Kristo fa bana nche amen esima sama to say ha bi kro ewo ho na hotefo nko na betima ko so wo ti body ma ade so sesa wadwe sanity wo sakire yie so that say na wantimi ansakire yie a ebede na bofo no mtiti gate na nkro otima ko wuram untimi nguram obi a oye masturbation untimi nguram ubetima ko wuram untimi nguram da hallelujah amen obi a wan kan kure untimi nguram obi a obi mu eba na besiri so a na wasai amwa no untimi nguram asumasi na agwabu ado gwei na wo pa onti wanya obi amwa ne sa asumasi na wo mani pakro e de ne mu ana san na chi wo beko jem street Christopher Banenche amen yeje ro chokomina verse 15 yes na so woni di ofiri mu ba ya no a it is saying di ofiri mu ba ya no a anko wataje so obesane akro it is sanka ye wo asase we so ana ye free ha e ka ye wo bre bia e pese ye tena ha se ya yes verse 16 na afei wo hwehwe kura ye chenso wo mu nyina hwehwe kura chenso a na eye osoro de eye hefa de osoro de eye asase so de dabi wo kan bro jire dabi eti mu a epinu mu ti a control ma jenki sosompa mo hweye na mo sesa madwen mo zakira madwen otu kwanti okay Nyankopon asema ontie da when you come to America bla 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 no kan sembiza ana mo te Ghana ana mo de mpabon ko na mugusu na mugunso dem kambusu sem na wo kambusu sem maza ye kra nkwaje ho adwuma o ye kra nkwaje ho adwuma enioma wodi nipadua prepa nyina no so wo Kristo Yesu ankama brabo ho a ebeka ha na obeye breguo nso adwuma visa sika ne dwete etimi nyini pankwa de akiri sa ishaka Kristo din amen enti sa ebre no so na zo Nyankopon be fa ye akokuro no mu a ahotemfo ano ye be dane esa abofo okay hunamwe de ba pro okira ni padia no ba sesa akọ abofo atibiem Luke chapter 20 verse number 34 medema sam ne ba wieye True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village ana me pacha moti yanka no Kristo ya duma wo kina ukuyo mpaibọ na ba na screen ase na ofre sesia ya ubenye sofu pani ane na kasa ifiara bia so watching memenda ana yehiem asore se woni asore bia akwa pacha ahobrasiem Daniel sum Kristo na yenya nkwaje amen amen Luke chapter 20 verse 34 yes na Yesu buase won say Yesu Kristo buakacha won say wiase yima ware wiase yima aware na wode won ema wade ana wasade wo mo so ma wade na wona wo bu won say na wo mu a Onyankopon bu wo mo say ese won say be ka wiase foforo say o mo nsa ka de be wiase foforo New Jerusalem no ane osori obesori afre ufom no de ane wo mu obesori afre ufom mo ya hotefo ne de won ware wo heaven nanso won fa wo ma nware na won fa mo so nkoma wade wo heaven ho nanso wontimi ngu piem na ontimi nya de bai wontimi ngu pio heaven kuro na ye komu no ye nkowu sanete ane nkoware wo ho wotwam hallelujah amen what does as so ntimi hye no ho so dabi
ni kunu ye nyankopɔ adwuma wotu ne to ano ofre no ani en wa jam ho na wode me ana okra openyam dwuma dodo ana wotu ani hweme ana sa na sese wo ye na ogobo charge ni kunu ko ye crusade just 1 week oba ni ntimi dwai adwamandi hallelujah amen abrantia so ogusu ani onware na dwaman basa osama mu de bia hallelujah amen so dia brabo wasu ani su a ebene na nkukura tima baamu ama dachi kroi watima kowuram Ghana for Nantia me pamcho me tumofo Ghana for baba wabinom mo hwam hwiye na onyankopon wo tumi wo panipa bia che won ade o makokurukurum bamadi so baba fra kuronim Ishaka Kristo din da amen famina verse 36 yes nanso wontumi ngupio na ontumi ngupio na wotesa bofo na wo ye onyankopon ma hallelujah amen it is ya tani abof ya tani ba ya abofo a ye ho ama ye nyankopon ma eda no obi ba bonsamba bonsamba bia so ogia okutum sanete hallelujah amen enti orofo be ma samene bana wiye me last quotation Philippians chapter 3 verse number 20 enti ebra Yesu Kristo ade asem wo ekire ye no asomafo no ka asem bi twato saa na ye nso eye ni da so ene awra chichensem saa so na me pese wo a wo hwame nso wo de wo adwene wo akoma eto saa nsem so se de ba ya ye na kakra ka wa asase we so no onarofo ye nya brigu adwuma Philippians chapter 3 verse number 20 kwa Philippians chapter 3 verse 20. Yes. Na yendie. Yema ya yebuo no wosoro. Esense ya je twomu nsem die nti. Yema yebu na de bai. E wosoro. Efiri hono mo nso ne atwen agenkwa. Nti efiri wonso na ye twen agenkwa Yesu Kristo a. Woni awurade Yesu Kristo a. Oni awurade Yesu Kristo a. Obesache ya ho brase ni padua. Obesache ya ho brase ni padua. Sede na ho ade adwuma. Sede na ho ade adwuma. Wode betumi apre ne manyina ase ase na ase tie. Betumi apre ne manyina ase na ase tie. Sanete. Enu ti na yagu Kristo di. Sanete. Dia no kwari gidi asorefo a yetimo nimi ye je gunkuru di ye je Yesu Kristo di ye jiri se habe wo ho. Sanete. Sazu na jiri se bunsam jem. Enso ho. Kristo ya admo next week mama be kan ho ase. Yes, bunsam jem. Yes. Hallelujah. Amen. Enti ene message amene bae no. Me today say having kuro ewo ho. Na ahotefo nko na ekọ ye fa bone enkokuro ni. Iti sa wo hweye na wutie ni a enne bomoden sakra wadwe. Sa. Na ukra wu achi. Me bachaw. Kristo ba kuro we watima ko wuram. Ni tumi to hweye da. Amen. Bompa ni emfa course. Osoro ni asa asira na nwumre da wasempepe nso ade abeduru. Na mo senkani David so de asempa no ba. Eso ozo masempa ne ntina akumam. Afi ahunu se heaven bi oba bi nte se bobrapa. Enti kaye na masem ne ntina emu. Ne ntimi mobrapa e beso ani. Utumi nti bedi hini we emu da. Amen. Amen. Yada Kristo ase God bless you benia. Sabre yada asempa na bere wie ye ebreko ye. Wo betime afre aba dwumadie no so number no o hwe the screen so obetime afre abaso hyehyɛ a o hwe TV no a numbers no studio lights no and the screen so obetime afre True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village branch no and wote yenkai obetime afre na ya jeso fefefe na bibia aye kama afi ofra me pacho no walowa eye utimi set no na bibia so etime aye kama ya twense afrefo no ebefre enti bomaden na efre braso na ye no eni nkomo afi ne ka wo se Kristo ya domo a mo kina mpai boda ukuada chiru ukuada we ni ukuada bia osofo odifo Jacob eche sa oni na difo a boni chidop sanete tena se aye asore mpai bosum kosie pa acha se enya senketoa Kumasi Sokoba Wood Village the whole Kumasi Sokoba Wood Village na ba ko pe Bola Junction ho asem na me kan hello oh wanti me nyina so me pacho safre ebraso hello ya me pacho guru bi udini ba bia kaza free pacho bi ni yo me pacho okay papa de papa ani to baba ya okay amen hasta que no está no te conoces amen y sea me llamo
let me see the thing I tell you. Maybe I won't say, but I say, not nothing. There was a person here, I'm not out. Now I give it. Okay, I don't know. Let me see you. But that's the thing I tell you. Amen. Amen. Yeah, that's it. From Takrade. Over to me, Alfred. Abaso, hello. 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 Oh, what to me? And you know, so it's should not Google calculating network. Can I? Over to me, Alfred. Abaso. Hello. Good evening. Hello. Yes, sir. Good evening. We didn't have a free. Oh, onte yanka obaswa na walowa eye UTV set na wona makasa afa phone so na bibia etimi aye kama fe na wonsam no so waye ne tientiam na afoforo so etimi abaso ya twense afoforo beba so ide na egusua na ye de ye kira kwai no tudwa True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village Bola Junction na mepacho o hweye anase oti enkai Kristo ya duma ochina na mepacho ye empaibo na bibia etimi aye kama odifo sepaka ni Jacob Bechi one na difo na aduma fo nyina atenase a dem pabo no ehihye so esanso ne fiere bia nso eye watch night memenda ene ya sore enti ye wiepe ye de number no ebetu dwa na mepacho wafre na one penifo etimi atwetwen komo obetimi afre abaso na ye din komo. Hello. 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 Yantenenka ofofro betimi abawuram yanimnia entia ebasa nsuno gugu nsuno toto nti yanhwe yemfa last caller anya dia na chese yede di won so ato aso. Hello. All right, yente nenka menua yemfa ofrefo dwumade ni nyina ensio network no amwa se wantimi amfra emane haw efise network no entimi enyina so True Faith Church International Sokoba Woodbridge uhwe TV no number no na eda TV no ase wo no fana frese ana ne mpanfo entwetwe nkomo Kristo ya adoma wo kina anopa no nkono na empaibo no ahyase mufri enkran kwano so won mo ba besi tek ho ba bibia le pacha wo benya ye ka na se ka ba empaibo bia ho ana so fie ho Anoga Junction Total Filling Station won mo station bi won mo uduru ho pe wo se wo Sokoba Woodbridge Bola Junction number na the screen so fa na uduru won mo na wa fresh sofo wadaro ma mehwe mo ganama TV so me bampaibo na ye no akasa na afi ya kire ba bia wo besie sanso na sofo line also station no ebi wo ho wo sofo line ase ho ma totrofo no a wo se wo pe atonsu kueti trotro ka wo furu be pe ka che metini se wo besi wo eye kuwe junction wo si pe frɛ number no the screen so no na ene penifo entwetwen komo trede ene ne potamu ho manso area ho nyina wo furu ka no abesi trede junction na afi wafa eye Sokobai da baika ni bi bi nso eba honom na wakire mo se ubesi eye Sokobai station na Fred number no na ye nkire ka be fro e aba village na bibia etimaye kama babia wo firi awo babia no me pa chew ubetimi enya akwanya no aba kejeti anso adum railway police station tieniye wo ba adum a menko prison si ho menko ho de okọ no ma wato ho atwene ko prison ayi ho honum okura de say railway police station railway police station honum na edo beba ya sore ho Bola Junction ho a eto ko aso ko Wood Village na bibiet my county na ba the screen so no frɛ na ene perevon twetwe ko mo say announcement kakra o te pato aso adofunum dwumadi die wo dwumakuo bi a omo aso yasene eye Classic American Stores Classic American Stores sa dwumakuo we otonton eye ema entade mema ntade enkwada ntade efa nkwada ntade apɛ slippers
flips yes ye was sneakers ne ntade a de hyam kwada a obetumi e de ama kwada no so omo de kɔ baabi ni na otomi wo san so ne ba emema ntade nso a ye sneakers sweaters jeans ni na otomi wo ema nso wo women lace fabric ye wo bracelet ne rings ne ade ema de omo ni na classic American stores o classic American stores achiri kwan a omo wo ahodwo ba ko nso wo Atenga Junction ana ba ko nso ewo eye Krofrom an se wo pe o machiri kwan a eho na omo wo na se wo pe se o hwehwe wo mo nso a no afre omo number we so 0249 68 88 and answer 0552 79 85 30 and classic American stores and I say open say ubetu niam de bi nso na ukoton a ubenya bi o ye wholesales and retails ni nyina nso classic American stores be bo and obi o nso afi no establishing business oni sika obetim da kofa niam no ntu bo obetim ama niam ni bi obetim free na odi kwaye adwuma na nyeska na odi aba nti enema no nso ofa free America Turkey ana UK aha enye Ghana na wenye China ni Japan enema ni bia we America UK ne Turkey na one of an enema free classic American stores enema bia pe bia de ye ho de perfumes ni na obenye ko classic American stores e de mase bebre yeah that's you know God bless you number no say ofre kura na she ana wurefia number na eda screen so no wo fra ebetimi ede worom number ede ama adepa ene to no papa no ana se man manager no we good pa nti wo banso a onu bedim komo kama sa ama bibia tima ye kama True Faith Church International Kumasi Sokoba Village branch na ote ye Kristo ya domo a na otwe sene eni ansanhia 7 pm na ya tenase ne de Kristo asema man kwana aba koso na hwe Ghana TV me fa konya so no ya chia so pani bio wode no kani afei adofo ma hwe nyina Kristo nhira mo Ghana TV MCA ni perefu aka woni perefu abochi dom nyina Kristo nhira mo nyina afei Sokoba Village branch no True Faith Church International ya chia mo na anwumre Kristo ya domo a wo kina ena mpabo no hyase gidi number no ene de fa phone na screenshot to see na onyakopo ya domo a yewie pefre anaso kira no pa fre ukua da bia ye yam paibo ifiara e watching at memenda ene ya sorry God richly bless you all koso hwe Ghana TV na ene pa ewo station so ha Kristo enhira mu nyina bye bye hallelujah hallelujah True Faith Church International